yɛda Israel Nyankopɔn tiasefo na se ɛna no pay ɔdaba kru Kristo Yesu Nazareni no ne dine mu medofo ɛna no pay medin do di fo Agyemang Benjamin voice of truth ebre no masan no wɔhie ɛna no pay nso yɛda asefrade meresante na se so nam ne dom ne tumi so ama ɛda hofo mfie mpimienu ɛne aduonu baako ne bosome no de etwa to bosome dumienu eni yɛda Onyankopɔn tiasefo as medofo na no pay Onyankopɔn nam Kristo so sɛde me Canada no onam no hom so na me bɔhyɛ so yi ne ho adi akyerɛ me de amana man nipa ma akwan bɔne ho nsɛm na soma me sɛne ɛbɛyɛ a ɛnɛ ma yi ne Onyankopɔn ntɛm ayɔnkofa no de nam Kristo so no ɛbɛtumi awie pɛyɛ na wɔnam ne dom ne ho mɔboro so nam Kristo Yesu ni wo ne sɔre so bɛgye wɔn kwan no bɔhyɛ ne tumi adade di ama do nam bɔhyɛ ne so no na mɔdom so na ɔde na sɛmpa so ma me ɛne onyam ka Yesu din de no pɛyɛ bɛkɔ asɔre fie hɔ na nsɛm a wɔamfa nkyerɛkyerɛ me manye ne onipa nkyɛn na nam Kristo Yesu bɔhyɛ ne no kredom so no ɛkotie nsɛm ne bi na wɔn na ɔyɛ Awurade de anonam so ɛde agye wɔn ɔmo ne da hɔ hunumu ne nimdeɛ ne ntiaseɛ medɔfo yɛnum nyinaa na mɛka wo sɛ ɛne amene wɔ hie so wɔn sɛ ɛbɛduru ne na awɔtwe no ne yɛwɔ afe foforom nti ɛne yɛ amene wɔ hie efia da edi anim no ɛyɛ 31st afe ne kɔ awieye afe a yɛhyɛ ase ne nyinaa kɔ awieye yɛkɔhyɛ afe foforɔ ase 31st no baabi a wo bia no me ne wo bɛhyia 31st da no Onyankopɔn na mɔdom so ɛberɛ bia wokasa afe a yɛkɔwura ma ɛbɛyɛ yie wobɛhwɛ na de afe ne tia ne teɛ deɛ ba adeɛ nti ne ma ne ba saa yɛne Onyankopɔn ntɛm na deɛ ne kɔ so ɛnti ma ne ba saa 31st ɔnam na humɔborɔ so na me so bɛyi suma asɛm ne ɛhutasɛm adi na nam so asane nipa ma na wakyerɛ wɔn ɔgyeɛ ne fa ho de ɛfiri Awurade ne kwae na wɔn ɔyɛ Awurade deɛ ne de ahurisie ɛwɔ mfie mpimienu ne aduonu a ɛbɛba nim na saa da no nim sɛ ɛbɛyɛ obi ɔgyeɛ da ɔbɛka kyerɛ ne kra sɛ ɛdɛn na ɔne Onyankopɔn hyia no hunu na kwae na pɛdeɛ ne sɛdeɛ ne nante ɛna Onyam ka sɛ frade din na 31st medɔfo baabi a wo biara no mɛka wo sɛ mɛde ka aka kyerɛ na mɛka wo bio sɛ 31st no ɔgyeɛ nsuo no ɛbɛyɛ adwuma sɛ ɔho ɔgyeɛ nsuo no ani ɔgyeɛ nsuo no mewura Yesu Kristo ne homɔborɔ nsuo no nsuo no Onyankopɔn nam so yɛ ahodwiri ne awadeɛ ne nsɛnkyerɛnne mɛkyɛ ɔgyeɛ nsuo no nipa bi a ɔreba no mɛkyɛ no baako na yɛ nipa 200 anɔpa no nsia kɔsie no mmere no nsia sɛ ɔnya nnuru hɔ a wanhwɛ yɛ a nsuo no nsa nka bi na ɔgyeɛ nsuo no deɛ sɛ ɔte ho adansedie ne nsɛnkyerɛnne a adeɛ a ɛboro atwene ne nteaseɛ so yei na asɔfoɔ firi mu masuo mu te a ɔnte aseɛ ɛsɛ bɔhyɛ ne ni hɔ ma wɔn deɛ ɔsɛ ɔde ma amɛkwa no ebi na mɛdane de ma na ɔgyeɛ nsuo no yɛmɛka ne sɛ mfie pime no aduonu na Onyame nam ɔdom ne ɔmɔborɔ so no ɔyɛ ne berɛ bia no afi ano bɛyɛ tene na ano bɛyɛ hye de baabi a wo bia no tumirika na bɛgye nsuo no bi wa mɛduru hɔ ansa na nonsia ba menyɛ sure sɛ onsa bɛka de bɛyɛ ama sɛ ɔba bɛda hɔ baabi a wo bia no bɛto me nsa frɛ wo yɛnum nyinaa akyi na mɛsa aka wo sɛ Onyame nam honhom so na wada suma sɛm bi adidi akyerɛ me na sapo a yɛdi dware no obi a wo ba bia no to sapo no bi ne fabra woni ukunu ne o ma na o yere fo bia de o maame no papa odofo adoro no eno mu nyina mfamra na sapo no so me kasa kyerɛ me nkyerɛw nya wo de bɛyɔ na me kai o se so on se afi ye sha se atare dodo a wato hwe atare dodo a wato hwe de o sapo aye nti eye suma sɛm ye no wona firi mu masuam di sɔfo no ɔte nsɛm a wɔnte ase nhyira ko Onyankopɔn se so ɔka ho asɛm bɔne a Onyankopɔn na modom so nam nasɛm yɛdi ne nini yɛdi adwuma ne nam no kora nsɛm bɔ abrabɔte ne nti yɛ ho asɛm ɔnam atoro so ka no enti me nyina ɔyɛ abrabɔ so Kristo adwuma ɔnam ne dom so na ɔde hyɛ me nsa no di baabi a wo biara no fasapɔ no na ne menhyia sɛ wɔn kran kasoa alibo takorade kentampo tachiman sunyan mankasim ahene fa baabi a wo biara no de to me nsa fro me hwe anim so ne mbɛhyia na so sabe ka Yesu na sapɔ no so mɛka sa kyerɛ no na mɛkyerɛ ɔde bɛyɛ no Onyankopɔn humɔborɔ ne na dɔyɛ ada didi ama wo ɛna mo nyam ka safra de dini yɛn kɔti Onyankopɔn asɛm no mɛrɛ sɛsi a amen ɛpacho fa kyerɛ sɛm pacho bi o kyerɛ sɛm no kɔ Yohane eti dunum ne nyemu a ɛyɛ edu nsia John chapter 15 verse number 16 na enti Onyankopɔn asɛm
Ye Ɔsom ene wo Gyedie bebre ne wo asasi so na Ɔsom ene de Gyedie ba ena Gyedie so na de Ɔsom ba Israel Nyankopɔn obachiwo na Ɔsom ya me kan ho asɛm anase Gyedie no egu ahodo bebre yewo asom ne bia ene Gyedie ne bia ankofo ne Gyedie som no emu akatia ewo mu ane se asase etisui obema nuema ewa asase so na nipa ye nsaka na ochine bi ye wo eja okono saa nuema no na Ɔsom ne Gyedie no ede be ma wasase so ebe provide the amount ye Ɔsom ene Gyedie ne bi saa ne tie imedi bi ya mfato ho akere wa biti saa abosomsom obi a Ɔsom bosom bia no eye som ne Gyedie ono ne Gyedie no ndi utie wona som bosom ra omo eye omo nananom Gyedie ene omo nananom esom nya saa ne tie na abosomsom no eye som ebinom som eye Gyedie ebinom Gyedie osom anasa wo Gyedie a enuoma ewa asase so ena honhom no bosom ne de be ma yewo asom ne bebre na aka ebi ti se Illuminati fo Freemason sankofo ni nyina no Ɔsom na omosom no eye enuoma ewa asase so na honhom na ete saa asom nim ode ma won wo asase so asom no dɔɔso pa Gyedie ne dɔɔso ene ewo Kristosom ene nyamesom da bia meka to se Kristosom ne nyamesom na ye baako ye na Kristosom ne nyamesom no eno nso wona katua ede ma leno na katua ne se de nipa nyina atiasefo nyina nim se enipa wuo no owuo na chi ena saa Ɔsom no akira katua ewo mira Yesu obachiwo amana eye owu achi ena Kristosom akira katua wo anase asasi de oboye na oye Israel Nyankopɔn no ada obeyi asase afiri ho so mo bia antena asase wesu bio oyi asase na afiri ho me se asase ye mfre ne wiase nko na asase nko da bia me ka kire wiase nko na asase de ye wo ye betu ye ne saa na editwa efurum ahonhom ne ba me nche na no se da bi wiase nko na asase nko ne se me gina na me te asase so me nti wiase Hallelujah. amen Meti asase so menti wiase. Sana minimu se ensem ahonhom na na ode besra me no. Na osemi nka asase nchiri ma yakwambone ho asem no. Wo a wo gye nsem no, onso wo ti asase so wo nti wiase. A kire wo beti ase. Ndi odifo adwa Benjamin wo hoyi. Minim se meti asase so menti wiase nti me meti we wo hunu wiase wo memu if se menti wiase enti Kristosom anase nyamesom no Kristosom no ayanam Kristosom yesom de obo ade no de na no number sa e dini di to me be che o man Israel no ebra no wo si apeni mfie pi na na bo hye bedom won saa Ɔsom no ekire na katua ne se asasi obeyi afiri ho na se oyi firi ho a mo Gyedie ye mo amosom ye mo am Yesu tie no oma mo setena foforo saa setena ne entwamu da
abosonsom occultism som na aka ni nyina no akatua de ma nipa no etwam wo ha obi kwa wa wonya nwi so honhom no a wo se wagye na dia so som no wotimi fom no na de ode ama no wasaje afiri wo nsam otimi de yare ya bow no aye mobo ndi som America nyina no de ni nti yete ha no ne de ne ye ewiase asasi se oyi afiri ho a na ochi asasi na fini pa nsam a mo amugye saji munya saji die no na mo som ne se ne opɛ no no ma mo asetena wo fra ɛyɛ na henie ne mu kyɛfa Amen. Onyankopɔn atem wonti Mira Yesu na atem wonti ka Yohane asempa na mayinti Yene Lord Yesu Kristo asem odi man wiase. Yohane ne tie ye edu enum. Ne chimo ye edu insia. Du nsia. Etifi asem ne se anigye a ebedi akiri. Osi anigye ebedi akiri. Don Kristo som no. Osi ye wanigye bi ho a ewo akire. Ende edi akiri. Sa asase firi ho, se ubewuo. Ɛhɔ na Kristo som anigye no ɛyɛ de yɛ. Ɛwo. Anigye a ebedi akiri. Ɛsonsom aka me bɔ so nyina sɛ wonya gye ɛsom no wonya gye di sɛ ɔbɛsom a ɛno anigye no ɔde ma no yɛ de wani mu ha ya. Yes. Wonya nya sɛ anigye no wi akiri ɔde no wonni bi. Bɔ se Kristo som no yɛ wɔ anigye a ebedi akiri. De anigye na ɛwɔ Kristo som akyi no a edi akiri no ɛno nti na no pɛ yɛ te ha. Emu akwa ne bi no bɛfa mfo yi na di ama wo. Onyankopɔn atem wonti Mira Yesu na atem wonti anigye a ebedi akiri na da Kristo som sɛ wonya anigye bi hɔ a ɔse nipa bi a wobɛgye saa som na de wanigye na benya no wan yɛ wode di akiri yɛ wode sai ɛtɔ so bio ba som na aka no eni saa kwanya ni bi dia o som bosom na so bosom no ma wunya ka na won sa ka na ka no anigye na wunya ne no eno ana won sa ka wunya wu a wanigye asa yes asase yi sɛ ya wanigye asa di nipa ni bia som bosom awu eso omba bi omo wono omo nu omo so mba asase so mdo moni da so yɛ bosom adenti obu okra bosom no ma ni sisi adai yɛn kankan ne akonfo no obekɔ ba bia wagye no ba bia ɔte no wagye asase ne bɛsɛ 12 front kakraka no wasi da bɛsɛ nso wasi bi wokɔ yɛse konfo kurom na ɔte ase ne ni gye sɛ konfo no wagye ba bia wasisi adai kama ɔyɛ de yɛ ɔte owu yɛ no hunu sɛ de ɔyɛ yɛ no fa so amaso amwana de na ni gye yɛ no ɛda no na ɔte ase wɔ ha no saasi yi so hunu yɛ no na ni gye ano afi wakɔ koduru sɛ yɛ wɔ ni gye bi a etwa to by honhom mo chi ni de yɛ ni tumi ɔde ne ho maa no saa honhom ne saa tumi ne saa gidie ne saa ɔsom no eni saa awieyɛ akyire yɛ ni gye no wɔni mu akwanya ni mu kyɛfa to ɔsi ani gye a edi akyire de Yesu a yɛgye ne die no deɛ ɛyɛ pillar deɛ ɛyɛ fapem deɛ ɛyɛ gyina ne sɛ ɔsom Gyedie ne wayɛ adwuma bi na sɛ daakye wofiri asase so a Onyankopɔn nam ne ho mɔborɔ so ama ɔkra baabi atena wote yɛ mpatwɔ meba da bia metofo sɛ wogyina ha yi ɛyɛ wo sɛ woyɛ nipa ɛna ade w'ani hunu honam yi ɛnyɛ honam yi nti na woyɛ nipa no ɛyɛ wo kra nde wo kra no ɛfiri wo mu a nipadua a wode gyina wɔ so ma mfasoɔ bio yɛ nuabaa ne kra no firi nipadua mu no abusuafoɔ ankasa sɛ ɔyɛ deɛ obi ankasa me yere no obi ankasa me maame no obi ankasa me ba no obi ankasa me wɔ faase no wɔn mu nyinaa yɛ adwena tam no de na kɔyɛ deɛ obi ankasa da bi sɛ deɛ yɛ nuabaa no deɛ yɛ ba no deɛ yɛ mpere me mfa no nkɔhyɛ wo ada na wote ase a ɔmmɔ mmɔtene ma wankasa wo kra amen
amen but for your that's a Friday voice of truth no aso am da so amene we midin do di fo adwa Benjamin make ka o say ele amene wo hie e fie de di anim yi 31st aduru ho na afi na yeko wura mu no na de odi wanim no de onyankopon ne dom na humabro ni onyankopon honhom edi wanim no akere ne obeye no eya ade ehia 31st yi ba bia obi ana meto mensafro ene odi fo adwa Benjamin ehia na make ka o say 31st no to sapomo na yem fa nware ida na ene memfa ehia na meka mo suma sam kituo bi nam de akyerew se de medical kan akyerew da no be se hwe afi ene mfie miensa mfie nson mfie num ni hwe sapo a wato sapo do se no wato ntare do se sapo anyi efie mfiri wa na nka wo sha atade mo na nyi ba so hwe mfiri do a sapo adie ene atade mo na wo de sapo da dware na wo de ahye na hwe de abrabo no tie we yesuma sam wona ofiri ngomasuam di onyankopon die ofiri akenkan hono mo no mo tensem sie o mo ntiase wona ofiri ngomasuam di sofo ne tie o mo ntiase enya wo sapo da wo sapo mo no chia wo ha eno na ne memfa nhia ukunu yire na wo ma obia amfa bi no ne menhia na afia yekosim no yenhwe de odifo adwa Benjamin Yesu Kristo no obeyo Yesu na won pebone no yenhwe ne obeyo yeremi na America wo say 31st ojensu de meseme tini dini na metene nka na mani age ese ye bosha o se de ode ma me kwa no me fama kwa ye na sofo ne adifo no ntimi onam ne so na no mobro so fam so ma bosha ni gina enti ojensu no 31st ebe ye adwuma so ho ojensu ne ni ojensu no miwa Yesu Kristo ne homobro nsu ensu no yakopon nam so ya hodwire nya wade ne nsenkyerene aha nti eye odom ne homobro nsu saa boshe we na asofo ne adifo ne ntimi mfama kwa no ona modom so bra osoma mi boshe no ada adi ntinsuo yi ahodwire na wade ye nyina no obi antimi ni adanse nti amekra se odifo adwa beja meje ne nsem wade ansa na mde nsuo yi ma no ndi ba bia wo bia no bo modere ne nsuo yi oba fa no pado nsia kose no mere no nsia oduru a bonya nsuo ba ko na wa nuru ho ntem so ahwe nsuo no wanya bi ti se ba bia wo na ekwan wa opa ya wada no beda ho na ho se tumi aka nsuo bi eye kwa mento mo bia nyakopon na modom ne ahumobro so 2022 ne ekwa akosha ase no nyame ahumobro beda adi afi etwa mu oje nsuo no nsa beka bi ehun adanse die untimi fama 31st fa ho adanse ebra me hwe wanim yankoti nyakopon asem na mara sesi a amen hallelujah amen wuti ase yeso ya batwema ese wuti ase dipe na ohwe manim amhwe wanim enya nu padua we na ade hwe me yo kra nti na wo sene wo sei eya wo kra ndira mse me nhwe nam ya safo no na me nhwe asofo ta hode kra ni shomu na hode na ye wo se wa ne wa wuwa na obehunu ye wani gia edi akiri asetina wotimu na atiatefo asase sui ena wode modene boba pribibi ayo e wo nyankopon mu Kristo mu na ade ama wo kra ode ni ade ni modene mo nsiye bisa wona ase wo yire ho ofe ukunu ho ofe se nyame to nsafre no wo yi ne kra no efi ne paduari mu a on kasa ne ho ofe nti wo mpene ma ye nsiye no to wuti asi bo ho modene na wo kra ye wan kasa wo de ya amen onyamba chew ti Ɔsom bia wona katua wo se anichi ebedi akire kisosom akatua nya ya te ase na de anigye maye na emom ye fira asase so ana owu abefa ye kɔ Yesu aba na wo gye na asase firi so tefo nsem ɛhɔ no na wo wa akatua ɔde maye ka me ntie ne chemu ye edu enwotwe ase enya mo na moyi me ɔti tina Yesu ka sɛ de na henie no ho asɛm sitie onyamba kyew ama na ye Yesu ka sɛ de na henie no ho asɛm esitie tina ɔkyerɛ wɔn kwan ɔbɛfa so a ɔbɛbɔ bra bi na saa bra no onyame nam so no de ama wɔn kwa na ye woni pa ne bo wa saa nsɛm na Kristo kana no wɔn nte aseɛ maka jo sɛ nti Kristo som kwa na nipa som na ɛsom som bobɔ so nyina Kristo som kwa na nipa kyerɛ wɔn adwene di Kristo som kwa na sɔfo kuta kyerɛsɛm ɔfa kyerɛsɛm na de nyame aka no ɔsɛnya saa na ɔka no enti mi nsimu bre so
ade ba ko ya me nwanwa pa no se mo mu bere so no Abraham ya ade etene Abraham tene ne ade bebre ba o ye nyina obia sofo no obia nka bi da sa Abraham bo tene ne Abraham bo ntitwa se nipa otimetene obia nka bi da ba duru su bambone a yes Abraham kra ware mienu pato hu de mechire ne tene ne a o ye nyina de obia anya de ye su bambone nko na sofo ne nsore ma edes obia kotu Abraham woka mo se Abraham ne na fa nsei ayi na fana ekoda ewo eno nko an ye kotu ba Abraham nyuma pa edie yenka ene nipa abra so mra na kacha mo hwe papa na munsia na nya de boni ba se sei no obi a hwe papa na wo Abraham ho ne mo mboni to obi a boni akokan wo se Abraham kra adena ne papa de de mekrati asi menka na makoma mu da se me de Abraham boni be yem fato wo mabra bo ho da ne mom ne tenene na de be yem fato wo mabra bo ho amen is what chiro se hwe papa ne sia enya boni hallelujah amen oya wo se Abraham kra ware mienu be se sofu bi obeka se Abraham ware mienu bia no kese ne tro de mi hu de bonsam kra wo che no Abraham anware ba bia mienu da ne nkwa na wo tena ase Abraham wanware mienu ba bia da ba ya se ni patwene enkramofo sori Abraham ware mienu omo so mo ya Kristofo to sori a ehene fa na Abraham ware mienu wanware mienu so ye ka to no so obi ne na fa na awo ne ere so ma ne nko ene wo so won tie ase o ma ne nko ene Nyankopon ho ba ne nsra ene wo se tie dia wo yire ne ka no ma afana ne ba ne nko ehene fa na Hagar Abraham ko tie ni tira de ma na busuafo pastor what asemi ase wo de mo nka no kure wo ehene fa na Abraham ko tie ni tira de ma na busuafo enimu twire yi mu fama me enimu twire yi mu e ya toro sem enimu twire mu da ese nipa nya me kura ka tense on pama fa na ma na nya de yi ma ne nko ehene fa na ko tie tira de obeye ne yere enso ya ka to Abraham so ama ne je tuma won sori woduom o konkra mosomo a obi ase Abraham e ware mienu Abraham so ware mienu da eti Hagar koi ene ka Abraham ene Sarah omo tena ya ena Sarah wu ye Genesis chapter 25 Sarah wu ye na chi ena Abraham ko ware oba from part we ya ware mienu ana so wo yire na wo yire wu na ko ware fofora part wo ware mienu Onyankopon atemu nti nti Abraham boni nko na da bi obi aka e fa na ho ne papa ne tene ne de obi anka yenso ye Nyankopon se na Abraham ye tene ni wo ya tene ne fo nyina agya ne tene ne de asofo nyina wura fi sofo hyase no wo bodwama ya di fo hyase no wo bodwama o se Abraham kra ware mienu ope support ene de wo fam so no ye fi wadwene mu wate amen Uni so bi e ka sa ase ne bia bonu se bonsam ba no one ni pa awurade bua ne fodada wo hu na kira kwa akopem de obewuo enti Abraham ne yire Sarah wu achi no ko ware Ketula de no ko ware mienu Hagar so ya ante sa Abraham ko sia no ba bia sa de ne ye de ye ba ne nche wan ko sia no ba bia bi eye de ne yakeka no sori dem kremofo obi aka bia mana ya adwuma atim kremoni ka sa Abraham kra ware mienu ware miensa eso nte sa ti wo yiri wu ene nka ba ma bia wo se waje Yesu odi a ne yire wu akọ ware foforo no sa ba ma no ware mienu ana wonde ware ba akọ ene oba bia so ani kunu wu akọ ware foforo no onso aye de yi ana anu de wonde ware ba akọ to se mo ye papa na munsia enya bone nti wo se Yesu se enya mu na mo yi me hallelujah amen
amen amen amen but of yɛda asɛfo ade ase voice of truth no aso nam da so a me ne we medin do di fo adwa Benjamin me ka o se ele am ne wo hie yi efie de di anim yi 31st aduru ho na afi na yeko wura mu no na de odi wanim no de onyankopɔn ne dom ne homobro ne onyankopɔn honhom edi wanim no akyerɛ ne obɛyɛ no ɛyɛ ade ehia 31st yi ba bia obi ana meto mensafrɛ wo ɛne odi fo adwa Benjamin ehia na me ka o se 31st no to sapɔmo na yɛm fa nware ida na ɛne memfa nhia na meka mo suma sam kituo bi nam de akyerɛw sɛ de medical kan akyerɛw da no be sɛ hwɛ afi ne mfie bi mfie nson mfie num ni hwɛ sapo a wato sapo do sɛ no wato ntare do sɛ sapo anyi efie mfiri wa na nka wo hyɛ atade mo na nyi ba so hwɛ mfiri do a sapo adie ɛne atade mo na wo de sapo dada dware na wo de ahye na hwɛ de abrabɔ no tie we yɛ suma sam wɔna ofiri mu masuam di onyankopɔn die ofiri akenkan hono mo no mo tensem sie mo nte ase wɔna ofiri mu masuam di sɔfo ne tie mo nte ase ɛnya wo sapo da wo sapo mo no kyea wo ha ɛno na ne memfa nhia wo kunu yere ne wo ma obi a mfa bi no ne menhia na afia yekosim no yɛnhwɛ de odifo adwa Benjamin Yesu Kristo no ɔbɛyɔ Yesu na wɔn pɛbɔne no yɛnhwɛ ne ɔbɛyɔ yɛn nyina na meka wo sɛ 31st ɔgye nsuo ɔgye nsuo de me se me tini diri na me tene nka na mani agye sɛ yɛbɔ hyɛ ɔsɛ de ɔde ma me kwa no me mfa makwa yɛn na asɔfo ne adifo no ntimi ɔnam ne so na homobro so fa me so mabɔ sɛ ni gyina nti ɔgye nsuo no 31st ɛbɛyɛ adwuma sɛ ɔho ɔgye nsuo no ni ɔgye nsuo no miwura Yesu Kristo ne homobro nsuo no nsuo no yakɔpɔn nam so yɛ ahodwiri ne awadeɛ ne nsɛnkyerɛne nti ɛyɛ ɔdom ne homobro nsuo saa bɔhyɛ wei na asɔfo ne adifo no ntimi mfa makwa no ɔnam ɔdom so bra ɔsoma me bɔhyɛ no ada adi nti nsuo yi ahodwiri ne awadeɛ yɛ nyinaa no obi antimi ni adanse nti amekra sɛ odifo adwa Benjamin megye ne nsɛm adeɛ ansa nam de nsuo yi ma no nti baabi a wo biara no bɔmmɔdene ne nsuo yi ɔba fra no pa do nsia kɔsɛ no mmere no nsia woduru a bonya nsuo no baako na waa nnuru hɔ ntɛm so ahwɛ nsuo no wanya bi nti sɛ baabi a wɔ no ɛkwan wɔ a wopa yɛwada no bɛda hɔ na wo nsa tumi aka nsuo bi ɛyɛ kwa mentɔ ma obiara onyankopɔn na mmɔdom ne ahumɔborɔ so 2022 ne ɛkɔ akɔhyɛ aseɛ no onyame ahumɔborɔ bɛda adi afe etwa mu ɔgye nsuo no nsa bɛka bi ɛho adansedie wontimi mfa mae 31st fa ho adanseɛ bra mehwɛ w'anim tie da asɛforo ade ase yɛkɔ ne ɛkɔkɔti adansedie do nyame nam ne ho mɔborɔ so na wotwe bi a ɔfam so nam Kristo so no wɔyɛ no yɛnkɔti ne mmara sɛsi a amen onyankopɔn difo ɔtene ne ne yɛwuro difo Agyemang Benjamin me nua bɛma sɛ nyankopɔn ɔnto nkwa na mu ma no me nso me sɛ nyankopɔn ɔma onyɛ kɛseɛ paa deɛ nti a yɛsrɛ wɔ nyina ma asase no so difo a wɔyɛ tene ne ne a ɔka tene ne nsɛm da wɔda fam ne nyina kyerɛ adanseɛ no sɛdeɛ ne nokure siteɛ onyankopɔn tene ne ne yɛwuro difo Agyemang Benjamin me nua bɛma yɛ adanseɛ nie ɔse na watwe etwa mu no wɔwɔ hɔ a yɛwada ade asa yɛwura wakɔda ne kɛtɛ so ɔso wɔn nso da ya ohun yɛ ne sɛ ne nsa na basam ha na kwabrane sɛ baabasiew wɔnhu n'anim watwe paneɛ na ɔde awɔ ne basam ha baabi anakoma wɔ side na basa no wɔde awɔ ne baako na wɔde awɔ ne mmienu na wɔde awɔ ne mmiɛnsa ɛwɔ daeɛ ne mu ɔse eduru yawada no pa adeɛ akyi no na ɔsɔreɛ no ohun sɛ daeɛ no na ɔbɔ mpaeɛ onyankopɔn difo ɔse yawada no aba efiada memenda kwasiada ɔbɛhwɛ ne na n'abasa ne mu ha no baabi a paneɛ no wɔ mmiɛnsa no na ɔte yaw saa ɛwɔ n'abasa no ɔsɛ adɛn ɛhɔ na n'adwene kɔsi sɛ ɛha na meso da yɛn na paneɛ no ɔde wɔ me mmiɛnsa no onyankopɔn difo ɔse ɛhɔ na ɛyɛ ne yana kakra na no ɔteɛ ɔse na afiri ne basa no mu ha na aba na koma
afa ne na koma ne bontentam kim onyame difo wote na koma ne boss ano opese wo frɛ ne nuam sɛ na mo wai ontimi mfrɛ na ade na yi aba ne kon na so ne ti at once na ne kon na sensene wose afa die wontimi nya ne ho hwi bio onyankopɔn tene ne yewuro di Fatima Benjamin wose de ba ne tirima ne sɛ owua na mi bewuo de ba ne tirima sɛ yewuro di Fatima Benjamin nyankopɔn gyeme yewuro di Fatima Benjamin nyankopɔn gyeme ɛno so a empia bonten onyankopɔn di fo wose wote wa huna mane na ɛne wɔkae sɛ mentimi nkasa mani mpia mewɔ 31st watch night ne nsu a onyankopɔn di fo de yɛ yɛatɔyɛ no 31st nsuo onyankopɔn di fo wose wɔde wayɛ mum ne nyinaa no wɔkɔ nsuo no ho ɛne wɔkɔfa nsuo no ɔso ɔfa nsuo na de wɔte wɔ na dwene na wato mum wɔ mu no sɛ ɔse nsuo yi mede bɛyɛ me ho adwuma ama yadeɛ ɛne mpane a yɛwɔ me ho ase atu afiri me mu me se ase atu afiri me mu onyame bɛgye yɛ onyankopɔn difoɔ yɛwuro difoɔ Agyemang Benjamin ampa ɔse na ɔnom nsuo no na kɔɔ ne mu sɛ kim ɔse wa yɛwuro di ne wɔte wɔ sɛ deɛ wɔhwɛ taam no wɔse deɛ ɔhu yɛ ne sɛ na soma gye ne kɛw na asɛ nsuo akɔ wɔ sum na wonte asɛm na ayi afiri mu no wobon sɛ wote asɛm force na afei ɔte abɔnte asɛm wɔyɛ ne kɔn ne sɛ ya na ɛkɔn na asene no no watimi atwa wɔde ne nsa ka na basa na basa no nya ne yabio onyame bɛgye yɛ onyankopɔn difoɔ wɔ se ɔkeka saa nneɛma no miɛnsa na wanhu no hwee no afei no wɔba na koma no sɛdeɛ na esi bɔ no so ɔde ne nsa akyi ɛda ne to ne bo sɛ ya ɔnte sɛ akoma no ɛbɔ kinkim bio akoma no so abɛda baabi ɛda nnɔma ɛbɔ bɔkɔɔ a wɔse ɔda n'ani no wɔhwɛ n'akyi na ɔhwɛ sɛ sɛ wɔwuo ɛyɛ mmiretia na nkowawu nsuo yi a meka bɔɔ mu yi atumi asam yadeɛ a mono mu hadeɛ a mefa nyankopɔn ase dadi a na meyɛ boni ayɛfoɔ onyame bɛgye yɛ timi nua yi fam da asase no sofoɔ hwɛ a wɔda nyinaa yɛ sɛ ɛnkanya yɛwuro difoɔ Agyemang Benjamin anum asɛm a ɛgyina ɛwɔ abɔdeɛ biara so a ɛnka wawu sɛ nyankopɔn a wɔsoma yɛwuro difoɔ Agyemang Benjamin ayi na firi wɔwuo mu a wɔda nyankopɔn no ase wɔda nyankopɔn no ase ne pagya wo nsa ka sɛ owura Yesu yɛda wase o manemra mepa kyɛ wo bra unsɛ na danse na wodi no sɛ ɔhɔ yi deɛ too ne pofre mu a hono sɛ kɔkɔ wɔ mu no hono sɛ bi nto ne saa da ɛna ade no nso ɛbɛyɛ adwuma saa no na ɔno waso da yɛ hono sɛ obi de pane ayɛ de yɛ awɔ no pane ne nyɛ baako o ɛmprɛ nsa baabi nipa de pane ne wɔɔyɛ no wɔkyi w'ani a adeɛ kyi a wote yawo yɛ de yɛ ɛna pane ne wɔɔ n'akyi ɔno wɔhunu ɛnneɛma a ɛkɔ so wɔ nipadua mu ne wɔyɛ ne deɛ na paneɛ ne yɛde wɔ ne mmiɛnsa ampa so adeɛ ne yɛ no no asɔ ne nsa asɔ n'akoma ɛna asɔ ne kɔn to wɔn sɛ paneɛ mmiɛnsa ne wɔ ne nyinaa ɛyɛ de ɛyɛ adwuma yɛda Yesu ase so ɔnam ne tumi ne homɔborɔ ne honhom ne ne basa so na adeɛ a ɛyɛ owu a kɛba aberanteɛ so no wayi na firi mu yɛda asafrade ase wɔne dom ɔgye a wɔde akyew to wɔda fam no ɔne hunu deɛ na ano to no aberanteɛ tena ase onyankopɔn difoɔ me maame se nyankopɔn ɔnto nkwa ne mpaa na senti a me maame ɛsrɛ nkwa motoɔ ɛde ama yɛwuro difoɔ Agyemang Benjamin no ɛne sɛ me maame se odua apple deɛ ɛfrɛ no alaguin to green no sei na ɛteɛ
na wɔse apple yɛ wɔdua ya no ɛwɔ ne fie no apple no ntimi nso dua ne nyinaa na enyini ɛna ɛte wura no wɔpra ɛnso da wei na wɔse na dua yi da bia wura na wo so egu me so dia aba ɛma so mami ne dia me nte ase ti wei na wɔse onyankopɔn difo ɛyɛ program yi ɛna ɔma bia de hanky free ne fie ɛde ba program no ebi ma me se ɛbra ɔde hanky ne bi free ne fie baayɛ na onyankopɔn difo ɔsomafo yi ɛkasa kyerɛ obia hanky de ne nsa ka hanky no ɛbra na da obia nsa yɛ no ma me se eduro ne so yɛ de nsa ka ne hanky na wɔse yɛ de nsa ka hanky ne se pɛ onyankopɔn difo ɛde ne nsa ka ya no wɔse hanky memfa nyɛ nipa nko ho adwuma mede kɔyɛ apple a yɛfrɛ na alaguin to guin no ɛho adwuma ampaniampa onyankopɔn difo me maame se ɔkɔ ya no ɔde hanky no ɛkɔyɛ wɔ no anani so akwankyerɛ ma adua no sɛdeɛ sɛ ɛwɔ n'ani so onyame difo wɔ se ɔyɛ hanky na akwankyerɛ no ma adua no afei deɛ ɔwɔ hɔ a ani kyɛre bi obɛhu sɛ alaguin to guin na gunhyerɛne na aso aba onyankopɔn difo me maame se sɛ bɛyɛ adanseɛ no nipa ɛwɔ asase ne so nyinaa bɛhunu sɛ adanse turodo na wɔdie ne nti apple na so yɛ no deɛ adi kan abere ɛna wate abɛyi enie aso aba maame se deɛ adi kan a abere ne ekuta me ayɛfo dɛ kama na kyerɛ sɛ wamfa abani bi ama medi adanse a na wɔyɛ boni ayɛfo wɔse deɛ asa aka gu so no ɛdɔɔso sene deɛ wateteɛ no na kyerɛ sɛ maame se deɛ hanky no ayɛ amadua no ama asesa so aba no wɔdwene ho a wɔnte aseɛ wɔnyɛ abɔfra wɔnyini na wɔhunu bi da sɛ onyankopɔn difo bi akasa kyerɛ hanky na hanky na tim akɔsa dua yadeɛ ama na so aba ɔde bɛkyerɛ asase ne nyinaa ma na hu sɛ asase ne sofo ate aseɛ sɛ nyankopɔn difo kasa onyankopɔn abɔfoɔ enya adwumayɛ oma kɔsɛ dua no yadeɛ ama dua no atimi aso aba wɔda onyankopɔn a wasoma wo no ase amen yesu bɛyɛ ɔbɛyɛ na adwuma mire santrane bepue ɔyine Subaya Ninyamie na adwuma Dadie Santrane Yeda safrodi ase Eradi sha pa cha otena ase Mam ye lugu to gwini ni alugu itugu mire bi ubedi bi wa de oduadua na we susi wa enso aba me pa cha wa na eyewu ena me di kwadu me pusa akwadu hu nsuo ede kwa pete so afi de yi ahaba foforo saa ena anyini a na se na be afi na abanya maaso afi na mate wadanse na se na o se akate asi so afi agu insirani bebre eyi flower na ewu afi ni da bia mi gusunso da bia mi prase ena me se ade ya dua da bia mi gusunso da bia mi prase ndinano dwumadie na edi etwam no hanki na me ka so bia mfamra na me de me nsake kan no me na me duru na me de efa dua ne so sei se mo dua a wusi ha awunso aba ma me na wo prase e brɛ ɛsɛ wa ho ɔtene fi na kro yi aduane e ma me nye flower nkwana ɛsɛsɛ wo so afi de di be na ɔtwe ya wo ye pie adika pie na me sei afi mi a me ka asɛm no kra na me suro afi de di be na ɔtwe so na asa be bo so o me bawo on sama me dance odi so on say program ye no bosome be me nsam ni o me pa cha wa ndi ababia so on say bosome me nsa
ɛna ɛso ɛna ɛba mepaakyɛw ayɛ nti wo de ɔpa akyɛkɛ na hwɛ na danseɛ no a wodi no mepaakyɛw ayɛ hɛ wo de hankini kɔ gyina gyina ɔna ade yɛ ne sɛ dua a wo nso aba ɛni kɔ sɛ flower nko ano ɔso ɛne wira nko ano ɔfɛfɛ da bia pere wira mepaakyɛw Yesu Kristo de medi bɛ na ɔtwe akɔyɛ na abatua so ɛsɛ de na ɔtwe akɔyɛ afɛ de aba ne bebree ba so ɛna de adi kabiri ni ɛna monyam ka Yesu di ni amen maame afɛ de wonya afɛ sɛ aduaba ne bi akyi mepaakyɛw ayɛ wabrɛ awira akyɛ wabrɛ na wunni aba afɛ de Onyankopɔn nam ne dom so ti o thank you mepaakyɛw ayɛ thank you mepaakyɛw ayɛ maame nkiri mpakyɛw ti asika ana metɔn ma Dabi mi ana me tɔ ne me baa ye. wa na atɔ na ade baa ye O nsa na ade to so. Nsa no nsa no biribi tim amen oh amen Yesu bɛyɛ ngwangwatuma mire tajrane Ɔsom ami o Yesu bɛyɛ inyami o na ngwangwatuma dadi o tajrane meka sɛ last kura no odi adanse meka sɛ dua no so aba wo fa bi mɛɛde ɛmɛkyerɛ ɛna efiri hɔ kɔ no na aba ne ma so na afei deɛ aso aba hanki ne kɔ ekɔ huhu ho ma metena ase amen Awurade nhyira wo amen emusa ne ka sɛ owura Yesu yɛda wo ase o owura Yesu yɛda wo ase o Israel Nyankopɔn bɛgye yɛn ɛnɛ da yi sɛ yɛgyina ha no ma mehwɛ deɛ Israel Nyankopɔn nam ne diifoɔ so ayɛ ama yɛne a yɛbɛka ahyɛ ne din animonyam onyame diifoɔ nyankwa daa ɛnɛ da yi mede aseda kɛseɛ paa bɛma Israel Nyankopɔn nam deɛ ɛdi hɔ ama ne somafoɔ ɛsiane sɛ ɔnam ne somafoɔ so apae fa ahodie ama me ne m'abusua a na mehyɛ ne din no animonyam onyame diifoɔ mesrɛ Onyankopɔn sɛ ɔnkɔ so a na ɔnyɛ ɔkɛse ɛyɛ me ba panyini no nsuohyie hwie gu ne so na menhu bi da sɛ nsuo tumi hwie gu nipa hɔ ma ohwɛ ani a yɛnhwɛ mekɔ hɔ kɔhwɛ wɔ mu mefiri hɔ pɛpɛɛpɛ a mebɛduru ya na yɛfrɛ me ka kyerɛ me sɛ nsuohyia hwie agu ne so a deɛ ɛkeka kɔ no ɛyɛ abɛn ne furuma no nti ani enyan ebi hwie gu obi so yɛde ne kɔ ayaresabea ansa na ɔnya ne fa ahodie ɛno koraa mpo no wɔamfa n'ahogoro so ɛnso me aso tee saa nkra no mebɔ yɛwura amanneɛ ntɛmpa ne yɛwura kaa sɛ menya obi a kɔbɛma me ɔgye nsuo ni bi na me di akɔma no na mka sɛ yɛwura sɛ wo dɔn me di a ɛwɔ mu sɛ ɛno anko na me firi hɔ a meba nanso menim deɛ ɔgye nsuo no bɛtumi ayɛ afa abɔfra no pira no ho nti adeɛ kye a mɛsan akɔ nokwasɛm sɛ sɛdeɛ ɔgye nsuo no ɛsi yɛ adwuma na ɛho ɛɛna no obi anim sɛ yɛwura maako na ɛbrɛ ne so sɛ ɔɔkyɛ a ɔde ma obiara nanso asedanka Israel Nyankopɔn sɛ onyame diifoɔ ma ɔgye nsuo mmienu na me nsa ka ɔgye nsuo na mehu sɛ empo sɛ ne nsono koraa na ɛtua a sɛ ɔgye nsuo ne ka abɔfra no a ɛbɛsan ka akɔhyɛ hɔ because ɛyɛ abɔfra koraa na ɔda awodie mu a na awodie no ano bi a ɔgye nsuo ne ma awodie no ano tuaeɛ nti operation na edi kan na Nyankopɔn nam ɔgye nsuo so yɛɛyɛ no ɛyɛ ne second one ɛna asa abɛ nti makoma tɔɔ me yam no kura adeɛ kye yɛ mitutu anamɔ de ɔgye nsuo ne ekoduru bia na ɔmu wɔ
na asedan kan Israel Nyankopɔn sɛ abofra hu ɔgye nsuo na ɔno abɛgye yɛ ɛna otu ano ɛna ɔde tiae na me da Israel Nyankopɔn ase wɔ makoma mu ɔgye nsuo no ɛnom yɛ na me so me di bi gu bia ɛhɔ no ɛworo ne so na mitwa mfonyina ɛbla wɔ no mu nsuo ne sɛ de na ekuro ne sitie na abofra yɛ sɛ wɔnyine yɛ nti na ɛsɛ ne honam no ɛnane saa na ani enyan enti me de kɔɔ yɛ no so me no maama masemo ahu sɛ biribi sie na me de aba ti me hyɛ da bisa wo mu sɛ nti we no ewu ɛbɛyɛ de na kotwa no akɔ na eba ho sɛ wo ka sɛ wo de kɔɛ no wo kuma se ya janhwɛ a wo de kɔɛ no bɛkɔ akɔɛ te sɛ ebi kura asafo baabi a na ɛhin fa na de firi ha de kɔɛ onyame de yifo baabi ani ton ɛna me firi ha ɛde kɔɛ sɛ ne yere ne wɔ baabi ani ɛna ɔno di ɔgye nsuo ne firi ha ɛyɛ de yɛ ɛkɔ afei to aso mepacho me di duru ya me ne akwa no wadam ɔgye bi tia ya me di bi ye ekuro ni mu no na ma asɛm de omunim sɛ sɛ me de aduro bi na aba me de ble no omunim sɛ me bɛhwɛ na akwa nti me yɛ no ho aduro wie na mbebu sa ma sɛ nti we no sɛ kuro ni wu a ɛbɛyɛ dɛn na kotwa no akɔ na ma sɛ ka sɛ gye sɛ yenya onyini slade ma sɛ ka sa na me ka ma no tum mu me ka hye awurade anim onyam sɛ abofra ne kuro na wu ama yɛ hu kotwa onyini slade na nka ma sɛ sɛ ɛno na gye sɛ yɛde yɛ so ansa na yɛ hu kotwa no onyini slade ya amfa bi anye so nanso sɛ yɛworo abofra no ho a uhu kura sɛ nsuohye ahwe agu ne so a me da Onyankopɔn difoɔ ase na wei ne deɛ Onyankopɔn nam ɔgye nsuo so ayɛ ama abofra no Onyame difoɔ da wase me da wase paa wɔde wayɛ ama me amen. Is the Alpha and Omega. Is the miracle. Is the Alpha and Omega. Oh, is the miracle. Is the miracle. Oh, is the miracle. Oh, essentially, is the oh, I know me. Jesus is the miracle. Me da se frade ase me ro yesu o yira pa cha otena ase hwe ka me prayer materials ye yiw eno ma me ro yesu ye ebra adwene ntiase yeso wan fa mfiri sura wuntumi oje yesu o 31st ebe ye adwuma me se oje yesu o 31st ebe ye adwuma me se oje yesu o sentrene nsuo no de odi ama me sa dance na me nyisika me nton ebe ye adwuma 31st wɔgye nso wɔ ɛyɛ mono kyeaw ɛyɛ wɔgye nso mono kyeaw amenam so bɛgya nwanwadwuma wei na asɔfo na efiri ɔmo sua mu di sɔfo no mo nte ase mese me yɛtorofo adanse ne sɛ wɔse wɔde maakwa bia me yɛ Ghana sɔfo bia ntimi nyɛ difo bia ntimi nyame ho yɛ ɔmo adwuma onye obi akapre na difo bɛ na ebɛgimi saa ne ɔbɛka te nyame sɛ awurade me sɛ agimi dwuma ne ntimi nyɛ o me da yesu ase 31st hwe nsuo nanim nyame honhom bɛyɛ dwuma wɔ mu ɛbɛyɛ ahodwirideɛ awurade nhyira wo wakyɛ wotena ase ɔdɔbɔko mehunu ne yɛmenka aha ne hwe egu yɛ wɔ ho ha sei ɛna ɔasese patwɔpagya no wasese agye se wonyini na wonyini no nko no ho anka ne sen apro wonyini no ho ana ne ho dame sene no njafe obi hunu de ye no no a
na ogye nsuo no adedi mirika kɔ baabi ani no ɔhono de onyame ni tumi sitie na won aduane asɔfo na pɛ baabi agina me se de meye sɔfo difo be ne betimi aye ɔmfa mfiri soro ma yɛda biro Yesu ase so ɔnam na homɔbro so no ɔnam ne dom so ɔma no fa ho die ne ɔgye a efiri wɔ no ɛda adi ɔsɔ kɔ kutena ase. Amen. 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 And when you can say, "Concluding your company," when you are Yesu Christo Nazareth, you know, Nitinum, but if you don't your company as a fornace, and then they are not pay when a back with Yesu Christo demobile. Voice of truth, a brain on and that's we made into D for Agyemang Benjamin. Yeah, that's a Fradiasi, a ruffle. And then so, your boss, so if you are upon them, no more bros, we use Masem, and young Tessem, Eddie actually. Now, Sam Panechino. And then so a family so I had a fofro, Eddie Amabino. Aha, now share said ye as a ponichi, and what the end Centenia, or share the brodano. Aha, also then will be the panier one. Na soon moon are the chin in an answer and noon temono. After whom you say, Panier me and Sunny the one, Niti, and then a coma, and then in sa, was so near 1 year. Now, I feel or shed the walker corner or cool room. Ɔse ɔgye nsuo a na meka ho asɛm kyerɛ sesi a na ɔfa nsuo ni bi ɔse last year deɛ ne nsa kan no wahwɛ so asa beduru afi kwa wieye mu ɔse ɔfa ɔgye nsuo no no bi mi wura Yesu Kristo din mu paneɛ ne yɛ wɔ no da yesu mu yɛ honhom adeɛ no ɔno mo ɔgye nsuo no yawo ne amaneɛ ne ɛboro na ɛyɛ adwuma nipadua no ase atu animonyam ka mi wura Yesu Kristo din saa nso na ɔhwɛ maame ne nso ɔse odua edua bi na sɛ edua no afi etwa mu no odi ho adanse ɔse fa no aluguin to green ɛnyɛ maame no a kamenti bi da onyankopɔn hu mɔbro dom ɔde dom me no enti mete nsɛm hodoɔ ɛno onyam ka asafo ade dini maame no se aluguin to green no ɛbra na akate asi so na akese ne ntimi nso no onyankopɔn nam so nam kodu a mekasa kyerɛ ne so edua na afei de na ayɛ frɔmfrɔm so ɔse na dua no na ɛnso na wei no ɔse na no handkerchief aha ena me ma obi ade ba na kasa che na de me sakan o so oduru fie no si bia me pra wase na mentel so aba e free na dai de ko no e se ma metel so aba di o se de nyam ka odi fo agba me miru Yesu Kristo dini ma ja abram nyankopon de dini na odi fo mosi nyankopon de dini o se duru na wotwe no koya na dua no aba so o se afei edi na wotwe me nu a na aba hyase e ba so bebre na free da wo de hen kini ko ka se dua no so aba no aba di kaba so na abra wate no di bedi adanse ye kyesa adanse ne ye no kore o sentina no dua na ne nso aba no miru Yesu Kristo kasa de dua ni we so de na enso aba no ona modi fo jaba me nsa so na Kristo so na manu mu asem so o de ko huja so no Yesu Kristo dini mu edua na so aba en monyam kasa fa de din we na me ka cho 31st fasaposhi ame e yesu asem wonte ase enwomasuya sofo enwomasuya Gyedie fo ntensem yase ye na ofiri honhom awoye ne efiri honhom ka te musem ne huntasem enye de nipa so sin de nipa dwene na ofa so twi nipa akon free bone ho no wona modom so sapo na meka sa ache no ebe ya ho dwidie se de obi hen kema dua aso aba enye agya no mpen so a anwade ne nsenchene wo ntibi ye da onyankopon tasefo ase saa so na ahwe abofra no aha ne papa si nsuohie o aha nsuohie na ehwie gu no so na ma abofra no ho no eda na ekuro na awe se de ne ekuro ni sitie na amuntum no a so hwe de ne papa ka o se okohu ne ne yamu hye no na ono so ogye nsu na mse metini dia na mesrese me hu a na mani age so nyakopon nam so ma ahudure de enke bebo ni paka de enke nipa ni atutu aka ne nsem no ona mo ogye nsu no mo ogye ne fa de ni nkundi adansedie empremprem senkyerene na adadi mesi Kristo otimini padua mu to fa mensa so na ofoma num asem so na abode ne mensa ne manum asem wafa so ya ahudure anwade ne senkyerene na ne papa so odi nsu no ko ya abofra le jibi no me se wa odi woni hu ni so odi woni hu na abofra ne hu nsu no na waje was enu ani nansa na afi ekuro no
na ewu ɔse na sese ɔmo hia onyini srade na kwatere kwasa ɔma wontoma anu wati ndi onyini de kora hwɛ no honwonwona na ne srade ne betimi ama kotwa ayera almonyam kamura Yesu dini ɔgye nsuo no nsɛnkyerɛne anwagye fa hodie nsuo no abɔfra no nom bi ne Yesu Kristo dini mu ekuro na wu amonom ama afei de kotwa no nso ayera kotwa no ayera abɔfra no wayɛ sɛ de bibia ɛnyɛ no ɛno nso sɛ ɔde wani huni ɔgye nsuo na mesi 31st yi me obi kwa de baabi a wo bia no beto me safro 31st ɛne menhyia mo ni nye na ka kyerɛ ɔkra sɛ mo odi fo adwa beda me behia ɛwɔ 31st yi a edi eni mo onse bere bia woni gina ka kyerɛ so obetimi ma hyia akonya ne ma afei no ɔdom ne ehumɔboro na duru 31st me ka sɛ efiada edi eni mo yi efiada ya edi eni mo yi efiada ya edi eni mo yi ana ya wada obetimi esim no aba ana fiada no papa ba bia wo achichire kwa wa no sɛ wo kumase ya ana sɛ nkran sunyan tema ana sɛ kasoa takurade ana sɛ Cape Coast ɛfa na wo mankasim sɛhwi body ba bia wo bia no wo betimi ni nyahia efiada 31st anopa no na anumere no nyame na meso na ofam so bedum mo mabo a kyerɛ wakwan ne atempo no afa so na sapo ɛne ɔgye nsuo no nyame nam so ayade foforo ɛwɔ mfie mpimienu ɛne aduonu mienu a yɛ kwa akɔhyɛ aseɛ no na me ka hyɛ Onyankopɔn ne nyame sɛ mfie mpimienu ɛne aduonu mienu yɛ kwa akɔhyɛ aseɛ no sapɔmono na afini di ka bɛhyɛ aseɛ di adware na efiri odi fo adwa bɛda me Nyankopɔn honhom no wobɛhunu sɛ de me Nyankopɔn wei ositie so yɛ gyanom resanten brodi fo Joshua brodi fo Mose brodi fo Elia brodi fo Elisa ne Nyankopɔn di fo adwa bɛda me Nyankopɔn no ɔyɛ resanten ɛhene Nyankopɔn ɔyɛ ɔsoro ne asase ne Nyankopɔn ɛne ya me ne wo ahyie ɔkyena no pa 26 yɛ ahyia wo ɛda no ntimi nsɛ wo Nyankopɔn nanim ɔgye ne nsɛm ne huntasɛm etwa so de brɛ no ɛda no ntimi nsi ne kwai nto ɔkyena no pa yɛhyia baabi a wofira ba bia na fatade fufuo fitaa fahye coronavirus Onyankopɔn agye afim patuwo ni akotupuruo ni nkwanhyiawuo onyame akomatuo wuo no onyame na modom so yi afim 26 ɔkyena no pa no fatade fitaa yɛne menhyia ɔkyena no pa so me ka wo sɛ mawura mfi ɔba fansu a ɛwɔ trom baako ensu ɛwɔ trom baako deɛ wankasa pa bia no fa hyia me kasa kyɛ no Onyankopɔn adɔyɛ sɛ deɛ ɔnam ɔdom so na abɔde nyina ati manum asɛm sɛ deɛ Kristo Yesu bɔ hyɛ ne tie no ɔnam so no so boro nyɛ mu yɛbɛdi na so dwim to ɔkyena no pa mehwɛ w'anim wapɛ sɛ ɔne mbɛhyia akyɛ fa boro nyɛ ho na ne menhyia ɔkyena no pa baabi a wo bia no boro nya no wadi ɛmfa ahwɛ ma ɛne awurade nhyia na hwɛ ɔdom foforɔ ne nkae ne bɔhyɛ foforɔ de aba no na hwɛ do nyame nam so na ɔbɛyɛ wo te sɛ ɔkuma se a ɛhene fa na wo ɛne menhyia Onyankopɔn yɛ adom a ɔkyena anopa medɔfo nti baabi ɛfa kaa no baabi ɛfa kaa no ɛna mekyerɛ wo wobɛnya kaa no bi wɔ Central Market wofiri ɛfɛn sɛ ɛnkran kɔ aso so na ɛba deɛ a durudwo so wodurudwo so asi sɛ wosi dwo so a bisa driver for ne metefoɔ sɛ ɔpɛ Bonyere junction ɔn bɛkyerɛ kaa no wofa bi a woduru Bonyere junction so yɛ filling station hɔ filling station ɛkwan ne da ho no tu na bɛsɛ bio no efitia ne so onim na yɛabɔ so kɔkɔɔ no ɛkwan ne da fie no ɛba asɔre fie hɔ wa nso na ado ka ɛba woduru dwo so wɔ busa sɛ ɔpɛ Bonyere junction yɛnkyerɛ odwaben anaasɛ ɛkyɛn kurom kwan no yɛkyerɛ wo a wo drive ko nim kakra bia bi so ɔpɛ Bonyere junction woduru filling station hɔ a ɛkwan ne da filling station no ɛno deɛ wo drive de a kɛ no enuru me yensa efitia na wonim ne abɔso kɔ no efie no kwan na da ho no efie n'akyi ɛhɔ na bɛhu difo adwa bɛgya me mo nso a mo firi sahwi ɛne tachiman ɛne yɛfɛnsɛ mampɔn mo a mo firi sunwan ɛne ade ɛba ne deɛ mo si Central Market mo a mo firi ɛfɛnsɛ anwan kwanta kwa so bɛkwan kwa so ba no ɔbo ase ba no mo duru kagyetia Mumisa Central Market, who was a car near Pie, I just need to be a trotro for trotro, maybe cash limit and as a driver. So, Bessu Bonyere Junction, or Sue Bonyere Junction as well. There's a quite that filling station on. Two now best have you 20. If it's Yana or one apostle corner, if you nechi, I want to be who differ to Benjamin. Over through or no a GD for no, Ed was said the Nigian and Consola, or no ever. Come on and Omara, na Beshu Yankopon, Bassa Mobron Dumua, one muscle. Ewe bre sɛ de Kristo Yesu ne bɔ hyɛ ne tie so ɔpɛ sɛ ɔfrɛ no mo kyerɛ kwade ya hwɛ number yi so ho number yi hwɛ na frɛ ɔmo na ɔbɛkasa no mo tinye kyerɛ kwade yi na ɔkyena no pa anaasɛ fia de di anim yi 31st wɔtimi no di fo adwa Benjamin ahyia Royal TV so no ɛbra me no wɔ hyia
da sene ebra abo no so kopem no nwotwe meme da no pasi ya 7 to 8 o'clock voice of truth odi fo adwa Benjamin mesa no wahia onyankopon asomdwe nkan omiwura Yesu Kristo dinimu amen bye bye.